Abusua megye de so bia ho ye de kan ye hwe ye opemso osantehene efri opemso se tu bepem opemso se tu otoso mienu ye hwe na nanom mbedi ade se asante ehene na bebie ye duru no nana Prempeh otoso emienu ye hwe nana Prempeh a odikan nana Prempeh otoso mienu de na ye duru so ne zanse na abreso na dodo memu emrabata ho ebaye na abreso nso na ye nya suku ahodo enyina mu na ne dia nkasa na ye friend say na afin so ya hwe edia hodo de bidi ade ne niema hodo ye de boa asante na afin so Ghana man nyina titiro eno nti se de da ya na me ye no me ni menua bema eye general form ene ya tena se a ye de nana Prempeh otoso mienu ye de ne ho adesua de eba besom mo no ma me menua tena se na afin so ye mfa enkomo twetwe no emfa emro general pacho mo atena se. Yes. Wada ma adesua mu no yeduru nana Prempeh a otoso emienu eho ede na hinnie no eba sen Nana Prempeh otoso mienu wo no 1892 na ne wo no be mfie na yachi ene befa ne wofa asante hene kwakudu otoso mienu san chirobede Prempeh odikan edne course years nti broni ebe fa asante no mu 1900 nti ono no bre ye wo no na abre no so na abrofo eba asante memu ankasa betena ha nti na abre so na Christosum ene atworo ne akenkan English kwan so ne ba ne Arabic de ho dada na abre so English atworo ne akenkan ena eba so na Christosum so ba asante memu ha nti woka nipa odi kan ko school asante memu ha nti o ma abre so na wo school a wo do din kwa ne asan afoso ama brofo din aka ho nti wo no na ofre no osai kwa mchiritwie ewofi okodu school no din a abrofo ede koka ho no ebeye Edward Prempeh usu nti ne brofo din EPO usu okay nti omo ne di kan akoko school na omo kokko school na omunya ehu atro ne akenkan no ena na omo sha ase se omo na akomo ha bomu atiku na afi omama omfefo no so aka wan ko school na hu atro ne akenkan nti wa abre so no te ko bia no frɛ no Asante Kotoko Society omote ne 1916 nti za ko ne baaye no ena omo sha ase edwene ho epe franka edeba omo ho na yellow black the green na weapons are used no nti bra ne ofa ekọ ne krechi 1931 no ena nanano ede ba se on ne metwa omefa ne ofa 2 nti obaaye no nanka opese ode osetitu otoso mienu nanso na aprofo no empene so ne ma bebrebe ena ode ono ane din osai no eso ne ofa din so ne ofa de Ajima Prempeh no obede osai Ajima Prempeh otoso mienu nti we di ade 1931 no obaaye no nanam niema asisi wo asante ntino oba no na ne din a odi kan ba na eyese we Kumase hene na 1935 31st January ena Arnold Hoxton anọ governor sabre no ema kwan ma yepija ne free Kumase hene no ebeye sante hene a usai 31st January 1935 na obede asante hene osai Ajima Prempeh otoso mienu nti obaaye no na anche na broni no man knighthood of the British Empire nti na say be kan din ho na kwan fa so ne asante ahemfo ekasa odokwan so ma omu nyina ate asese asante no a broni yes o chiche mu ne be san chichire ne biom no enu nti na ono ne asante na odi kan de abodin otumfo eto ne ho so nti on na di kan de otumfo nti de sese asante no ho ne asante no otoso mensa ono so di otumfo nti obaaye no ahemfo edikrofo abrempon ne aman na ho sa abre nyina no obi a biso a kire na nkata eda ho ho no okay enti me hwe na henie mu no obaaye ne mfiti ase na etesen ena de ba ahodo benzu no beye boys ansa na abre mu no ena na dodo memu emrabata ho no anse ebe fifiri sen hanesa ono na mamu mu no sem bebresi ya megidi se ye be hada pebre achecheche mu
kakra na ne de bobo so okay didi kan ne say 31st January na de ne si so 1935 no sada no launch Asante Franca no flag no na minim say flag na ho nsema ba pen na 1948 drew ye no mba chirichiri mu say yellow no kire say yagudiye wo asase ni mu ncheda anya sika kokko nko a na black no nkunya tuntum a nananom hye ya kan yebo mu na green no ejira homa ye noba ye ni mfudie na jamrikuti na edam no eso Asante hene nko na yusu sa Franca no nana aman hene aman hene de omo so yusu sa yellow black green na nemum de edam no ye kotoko nti be se da cheche no ba ye no broni didi siso no o kan bibi se was say nkru no echo back to ancient loyalties na se de na etete no ensan me sa na so broni ne ka sa no edin a ode to Asante chichere no so no ene ntiase a broni ni nya wo ne tirim ne ntiase nya wo ne tirim no na enyepe broni ne kan say Asante man ehia mu a sese be frɛ no Ashanti Confederacy Council na ye kan Confederacy wo brofo mu a politics mu ye wo state structure ahodo miensa ye frɛ ba ko unitary ba ko ye federal ba ko ye confederal unitary ne te say Ghana ye nyine bom ba ko a bibia tumi nyine gu Accra film kesi mu Jubilee House no na yo federal ne tere say oman no acheche oman ni mu nkitenkite say Nigeria de no ani US de no ama the friend state oman ni mu no obia no tumi kakra and the ekura no anu bi no nkuta central government no nti obia o de wo so ye nti ebia region for no enuma bi omo yete bi omo hwe local government so ne ne onema omo hwe police ni bibisa na bi a federal government na hwe soldier for no sa na na federal na eka confederal na confederal kire se amaya mo de omo ho ti se Ghana de ne ho Nigeria de ne ho Togo de ne ho no omo kabo no mo tiku a ene e friend confederal nti confederal as no confederations e bi ne United Nations e bi ne ECOWAS e bi ne African Union no sa na friend confederal na se amama na achichiri aka abu achichiri ko no nti sa amama no omo ho kwan se tam omo pe bi omo tumi free ko ni mu okay nti say na say be ya Ashanti Confederacy nso so na Asante nso so yo oman nso so wo Ghana nso nti ono to ne di restoration of Asante Confederacy but Confederacy no enye sa na Asante te Confederacy nti say ECOWAS ho no somewhere 2000 and Mauritania so person we can ECOWAS bi ECOWAS mra no e kire so person to ho all the 2 years na be yen hye ato ho no te ne ho na say ya ye hu say amai me san Niger Burkina ne Mali so person na say enu be ye ka Confederation na say association keke but Asante no nya association nti broni ne tu ne di Asante Confederacy Council no was a restoration no nti ase a nana Asante hene otumfo Prempeh to so menu nya nti ase se na esitie no asan abasa broni so ye na adwen say Confederacy na say mie association na sha ase no na ye wo aman hene dunu na ye wo Kumasi Abrempon broni no terms I know you should describe before no mpempi atem didi nsan kire nema esitie for example Kumasi Abrempon for no ono broni ne tro no tribal clans leaders of tribal clans ya Abrempon no nye leaders of tribal clans nti sa type of yina no de mema ye ne de so ti asefa na so se dantem nti asha se no ye na adwen se ohene bia edi ne kuro so a oba Kumasi aba Asante hene ho a Asante hene tumi se oka silensi omahinsi eno mahintu mu asem Asante hene tumi ema Asante hene ne Ashanti Confederacy Council no ene ne twen ya kopem se somewhere 1942 ojitu mu se omo ho kwan efi se nkuro no ye ne dia nti omu tumi nka oka se yempene manisi ebio Asante hene tumi ana owo nsase so no na broni ayi na adwen say Kumasi nsase na nam so no de commissioner abetena Kumasi ntino won na nsase ni nyina hye nsa eno so council ne twen say enkoba sa aman hene mo hye Asante hene ase no won nsase no no ni bi na ba sa akra aman hene ne sere no ema somewhere 1943 ansa na broni ti ase say wode nsase sam nyina hye Asante hene nsa ena din na ye Ashanti Confederacy Council enso on abrofo ne twen ho a until 1948 49
asa na bulunti asese wasese the from Ashanti Confederacy Council no abefre no Ashanti National Council na Ashanti National Council no e na yan kan obrofo me kan otwima ye friend Ashanti Man Council e that's what hopefully sabre e 1949 entina na abreso ne de na Prempeh to me na abreso de woni Ashanti woni abrofo no edisiani won kratase mu pa na nyasem geto no no mu disiani pa bi na abrofo no enti abamra so no pese omo de se de omo siti asefa no no pese omo pon Asante omo pese omo pon Asante no nso so na omo pese omo wa adwen bi fa Asante to ye omo se saa na wo se ye e wo mani so omo mpene ma de oho no nti okay eno nti ye hwe ese no ye Asante nteche mu ne restoration no ne nteche mu na abrofo pese omo ye na mane yekua oche onsa Asante ne yeku ne mu ye man a na wo firi tetea na abrofo angata kra edi hu adanse no na se tumi ni wo mu enti mehwe wo ye wei no education wise ne onse oni abrofo ni wieye no ahwanyofo mu nso so no ense na abrofo so na dodo mamra bata ho ba ya enam so menya Dr. Kwame Nkrumah ne yenya na no yenya omo amabepem eye Excellency John Dramani Mahama sui na abreso no edien no wo yeye efa ye fa hodie mu ne ebeba banyina 1943 eno ode Asante Man ko dom Gold Coast colony nti ebra omo ye mra foforo constitution foforo 1946 no ana sabre governor no one friend say Alan Banks no ena omo de Ashanti se de no msifre no e kan ho to omo de kan ho na ase ho no omo yi mra se bidwafo na ye ha no na Asante hene Prempeh ena na appoint emaye ebio Ghana benya afa hodie no ena Kwame Nkrumah ehu ne se na ahemfo no tumi no so tutu ahemfo te se atuma akwa wentini ahemfo bebrebe adansen nkro bebrebe tutu ahen sisa omo adweso mu nyina oye yesa ne ma no ho no ena oye se de obeye wo sabre na Ashanti ne se obechem ena ochem enya Abron Half region 1959 4th April enya Abron Half region nti eno ne neme bia oye wo politics ebio no ma onto makasa neme bobo so keke politics mu no ashase no na kuwa amanyoku edi kan ebaaye ne se na Ghana ya chiche mu ya prefer yo mu chemu be mienu akese mienu yo DC asana second world war ne baso no mo frɛ no pro pro as like omo kon for independence but boko ena na ewo radicals nti radical for no na asomo de gidigidi prefer ho de nti omo ye proto nationalist na omo edi boko prefer ho de no omo de na omo te se bi a te se 1897 na abrofo no person mo fa Gold Coast nsase nyina me kan Gold Coast Ashanti nka ho ena omo bia ho protest na omo te Aborigines Rights Protection Society edi call landing ko protest ya na abrofo no nya famra na ma e ba sa wi na egu bo ne bi o West African Students Union no mo de apre bibi ama mo ho omo wi na egu na 1947 no mo te United Gold Coast Convention ti di ni Gold Coast Convention nto mo te ma Gold Coast na Ashanti nka ho na no mo de prefer ho de ama Gold Coast because na Ashanti edan baby Ashanti ne dan baby okay nti ebra eba say ye be pre fa ho de say pre fa ho de no Kwame Nkrumah so te ne ho free United Gold Coast Convention no 1949 that be say dey sua kwan ne mesisi ya 1948 riots ne ba ne Kusi Commission ne ho ne wona bebre asa na wote ne ho nti wote ne ho wie no na de ne efe na Ashanti no eta Kwame Nkrumah achi pa nti aba eto ye no Ashanti seat ni nyina Kwame Nkrumah na wi party CPP na wi ni na edu ba bi no no mo se ye nkabo mo ne Kwame Nkrumah ye no ase emiom ene se na mo koku esiwa na aban asoma me aba bitwitwa egu because na solin shoot aka koku no aban anchechire mu ebio na koku bo ne kosoro world market na so na yentum wo Ghana ha na aban na excuse ne se na ye the easiest way odbenya tax nti na o de tax om na no so sa na odwuma no e ma edu ba bi kro mo shemra se for 4 years yentu koku bo mu bi nti e hye koku fo na bufu nti o mo do asem pene Kwame Nkrumah won fi o de pene won fi o mo no e ma 19 September 1954 koku akuafo no ana mail omo ya Asantefo no e de pressure si Asantene so ma Asantene e mo kwan ma ne chiame ba for say akoto e di omanim e mo te amanyoku foforo a na National Liberation Movement ana achimba kwa hene ofori atotos mienu mu nyina e ka ho bi
no etako na chi enti ebra yebeto aba 1956 mu ho no 54 56 mu ho na omo percent ka yenye federal system ekyese nka obia na ne ma saa bre no na this is your friend Ghana na baby ahodo miensa Gold Coast colony Ashanti na Northern Territories na 1956 ansana Transvaal Togoland beka ho tinanka opese nka baby miensa na obia enwo tumi abetumi ayo no anse sey a enko free aban na ko honum de say yehunu okay na abato ne dure na saa amam nti ato aba saa aba no wie a Ghana nya independence no na kwa me kuma share mra bia your friend Avoidance of Discrimination Act. It's just a ultimate party based on regional lines. And ma sa party nkete nyina aka bomu. Sa na UGCC they good at that. No mo say their friend United Party UP. Nti kwa kuma san hwe na ne bonyo so ohun say UP ni ma bi kokoko so a ono mpe no. No ka ho ti na wo chair mu e ma nya Bono Half region. Okay. Then so nyina so what the best suppress Nana Kwame Chitri the 2 million only Asante to me na Asante de so nya kese only Asante DSC bebrebe ema that be better that hwepa to the sense say watch Asante hene chiame ba for say akoto emeduru bi no na wo say niam bi akokọ so na wo say Asante hene eba beyi ne ho firi chiame akoto etu na de so mpo firi so ema saa ya odi e course no bi nya no na afedu e na Asante hene bi nya kra na ka ba for akoto nya niam na ekoso no so no so akiri no etu kwanko a na Asante hene san restore ne back or restore ne back no na ba for akoto say de no oye de na wo so oye ne say ono ye na Asante djuma Asante ne so ye na Asante djuma nti empu Asante ne tu ni nyina no e ka Asante djuma ne ho bi eto da wono maame no papa tifie no bi beto kire maame no papa so no bo mo a wo ne nipa kro ne ko a wo bu no epira na ma wo se be ma ofie no na maame no papa mo etia wo di watem say omo nsoma wo eno nche se jayo wo ye wo adwuma se oba ono so ye na adwuma se ana ene eja se o mpene ma ne ba nye sa ne na e free ho ko no saa be ma kro me di saa semfo no bi mu nti saa ne ma ne nyina asi wo eye politics mu okay enti me yenhwa ye hwe political side nso yenhwa enwumesuan so mu famu no so ede na Prempeh to so me no na hene mu no so wo ye edebo a enwumesuan ade ba ko ne se na abreso 1935 no ba ye na no e na obiti Kotoko football club e ma de ne live petrol free ko na be o mo japade na 1935 mo around that time na Sierra Leone BSc school bi wo de chem so and a free school no Ashanti Collegiate ema Asante ne je hunti obeka ho ema oje school no na asase na ahenfoma ne ahenma ma na ne ko school no nti na befem sa abre nyina o mabodin ye ahenema nti sa school no na actually omo sesa din no 1967 ebe frɛ no o sa actually twie senior secondary school okay na e wode chem so na ba bia na e wo na sese ye de hɔ aye se wanya akono ebi omo tu free hɔ 2004 and omo tu free hɔ no nti ade ba akono tu ono na da ma Sierra Leone ne be si ye eno no je no hwɛ so no ye ma na e kama nti ano ne school a secondary school a metumi aka se di kan wɔ Asante mu ha okay ebio na 1945 46 ho no na Bronia na adwen so obesi university ba ko the whole British West Africa na say name Nigeria Ghana Sierra Leone Gambia nyina o school ba ko pe na ohwe na nipa mo Nigeria do so chen o mo maka no yensa no so besi o Nigeria ana wa besi o Ibadan na Gold Coast one ne kan na so ni squad besi mienu nti abane ye se o betumi atua half there on o betumi asi ema JB Dankwa enoma no makosu sa abre no eba ye ne nana ebe kasa ya ma afi ohene ti asese one akuafo be kasa no aso ye kokokua ni no ne kokokuafo kasa no mote asese kokoko betu bia na beti 2 shillings every so ne de ha ko school na afi Bronia abeto aso nti University of Ghana ye hu no 1948 no e ho na firi e ya Asante Prempeh the second adawoma ne e fa half nti omo si yiwie ye no omo holiday kan na de school ni din ana to the friendly gun hall de to me ne friend akuafo hall na say akuafo
edan nti ekuafo ho no na ye che ho eka na ekuafo ho nti wo hu se ho na nim no yesi koko mienu esi ho ho ana mekọ university imperience ho ai enam ne nsa so ne koma wonne kokofo di a koko akuafo di a no so ka ho bie ento a yetete wo no eno no modi twi a sika ne fa ede ma bruni de si eye legon ene ma ede si legon nti legon school no oka ho pa ene bio ebra yesi bi wo Gold Coast no hu se yenya bi wo sabre na Ashanti eye ene no so ono a free ni pemu eti asase to ho ene ono a de ne sika ehye school bi ase a ye bia no 1952 a sabre na friend Kumasi College of Science and Technology as is a friend KNUST Kumasi College of Science and Technology as is a friend KNUST nti school na man for dwen se Kwame Nkrumah na si ye Kwame Nkrumah 1952 no a ese school as na after na ya no leader of government business later ever friend no prime minister nti oba na school ni ye wie a ye bia no school ni start operating 1952 nti Asante Prempeh the second sisi ho okay in terms of the school dia na is school dia university akese mienu na ba Ghana ni nyina anam ne so ni nyina anam ne so okay ni ehwe secondary school so dia ye hu no events na ye hu okes edie na okes nkwa na ye hwe school to aso mu so a enam ne nsa so ma ne bai David ebio one Methodist asore any prejudice asore kan bo mu e ma mu si school kwara so secondary school e ma echi ode osese school ni de to ne wofa fresh school no Prempeh College Prempeh College na ne di ankasa de sen omo cha na nka be de kwara so secondary school jo ena enu achi no woni Roma afọ kan bo mu eno mu si school mienu ba de ba ko na be ma de ba ko no mo be si school no me Roman sisters from St. Louis sisters nti e ma de mo de omo adi na to St. Louis ena asasa na nka be ma de na nka be fe no ya Santoa boys na achom se de ne ye opokuare school no so was Santasia ehu sisi a ebio oni Methodist enya ahye ya eno so mo si o say tutu boys wo opposite West School sisi am say home de say ho ye Freeman Center as home de ye omo host event ansa na actually this school ne ko ekropon okay eno abio no osan ne Anglican for ye hye bi e ma mo si St. Monica's wo Mampon nti na abreson school de na ehu hia no pa nti school de o ma na etre na say wo ko you can say okay tia na say wo do wani eche Roman hill honom a yesro honom ba bi no bia Fox FM wo no honom so Prempeh assembly hall and no na beya ye moboso na fa no so na opa ba bia ahemfo no be hia e de ehwa na discussion at say yes local parliament enema ne si Prempeh assembly hall okay and no de to ne offer ena enu asusu na no person ye amahen offices enema ne si this is Abe National House of Chiefs no okay e general say the year aden hye ba say eden hye aba say kane na omuhia na ye nchedwo nhia mu na no ya dusu yesua na wo fa eche say o nhia ya Asanteman nwedwene ho anase ye tena se ye dwena Asanteman ho no na enye bebia wo hene tena se di asem ni mum no na enhia mu no de nka ye Prempeh assembly hall na Asanteman nyina ekohia abra ayi fence yi asomfo ne obian ka ho ne mo Asantehene ene na Asanteman kaze na mahene no me na Prempeh ne ekohia ho no sabe pe just e ho mum na ka hia mo na na ka hia mo ene se Asanteman parliament no ha jo ena osane eye Dr. Tremantin oye Alan Tremantin oye politics ya ne papa esusu kan bo mu e ma ode asase kakraka etu ho no ma omude ye cultural center first na ya Ashanti cultural center na actually somewhere in 1988 na aban e be sere se opeso oye na national eno mo e ma ne ho kwa we no afa ho headquarters dia Kosi Nkran ena nanka eye agu as say your friend no Center for National Culture the first na ya Ashanti cultural center eno no Dr. Tremantin eni yura le kabo musi ye no sara na asase a say yezu no ono anadaroma na ode to say yemfa nyezu nti oyeye sa na man bebre wokọ ayaresa mu a ono ene hye asese o si ayaresa bia ewo eye Bantama na problem mu ha na eye colonial government so beto enu se on person ya ayaresa bia ba ko Ashanti sabre no ena ono ye se ono akra ase bibia se wa ha
ɛna ɔmo de contractor for from G MBC yaresabea na ɔka ho abakɔsɛm a fa kwakumanu ho nti no yɛde ayaresabea no to ne din a na kaka ne Kumase hospital no Kumase hospital ɛna ɛbɛda Confederacy teaching hospital a sisi hu no ha no nti ni nyina yɛ ne sa no adwuma ne bio na so wohwɛ na abrɛ so de a na abrɛ so ne nneɛma ahodoɔ kɔ so Asante Mpagya ne kanko no secondary schools ahodoɔ ba he ne university na afei so amanyɔfoɔ ne de amamfo mo ho ani kra ɛna ebiem bra Asante bae no onse na Asante da ne man ti na ɔno awɔ ɔno ane police station ɛna sɛ da ne police station o mention ahemfia nim ho no ɛna ɔno awɔ ne prison prison dey so operate as so de ama Ghana ban nti uduru prison police station chabo se atro Asante Hines prison yatro 4th May yatro 4-5-1935 bitumi atwa ma ahwefo ahu ni nyina na ni prison sa prison say Asante Hines de ama Ghana ban ye wo prisoners ebepem sa abriam no kasa nyina police station no so edeso ho no ma e operate ni nyina ne sa no adwuma and was our fire se ni nyina wo ho no ma obehu nti Asante Hines di dwuma bebre fa sa ne mane ho okay inza so hwe a na ne nchechi mu no de na se sede na wosi peso de Asante kwana na no de ne na no de on se ono anu ehye sa ne manase edu ba bi kra no kwame kuma ban hye da passe mra bi esizi ne nsase na no 2018 ya na Akufo Addo so mo san de abre Asante Hines mo beka nsase ne bi wo court nchen ho no eye high court building se wa dum ho side ho no ene nhyiaye so nsase bibre ho no ma koloni kwame kuma ban de to so na so nyina achi no obon ho modern a peska bibre de ye ne ma bibre wo Asante Astabren Ashanti hasi mfa akọ sunya na omo traditional council ho se nyina ho na je toku ato edibre no entono ana ye jeje nti na se na abrɛ so ne de amahene no grade 1 grade 2 ne grade 3 no ne mo hyehyɛ ne ba he no sa abrɛ no mo de ba he na amahene no omo tua to de ma aban nti grade 1 for no tua kɛse chen grade 2 na grade 2 for no tua kɛse chen grade 3 edure bi kra when chi complain say grade 1 no to ne mi andodo e ma ye replace when chi hene with offense hene okay ma me ka se ba ko tunu say bra de Queen Elizabeth II ye obeye hema 1952 but the coronation take place in 1953 yet Queen Elizabeth to ne safre Prempeh II no se omra na wanya ho a wantimi anko no otu na ma hena no mo ye nim de force abre ne pa mienu na na kusi apia no ye wanchi man hene ene berma otu champon no nso ye kumawu man hene emom kusi na 1953 odwumadi na ase engineer se sabre no na say Queen Elizabeth II now no ne friend say the coronation e course 1953 na was nke hero something na kwame chitu ekono na Prempeh II ekono na abre so no wanko na wotu wanchi ma hene sa abre no wanchi ma hene na kusi apia ene kumowu ma hene sa abre no sa pepe na omo kosi Asante anamu ewo English abrochime mu sa pepe okay nti saa ne mane nyina akọ so ebi ono na abre so no ne nsori so nsem ka say na abre so na Kristo so mba nti ono na ne nsori keka bo mu started adult education bi baaye actually GS fadishi mu na mo frɛ no non formal education ye church empanyfo tro ne akenkan ne nti ye tro mo twi ne bi omotimi start ya tro ne makakra nti oka ho na saa se ne nyina eba Ghana okay na ti amedi anso na nse omudi omo afidida no etese no mo ka se mi so wo nse enam fence na nakwa me chichu abreso nam ne nsa so na mo munya ba bia ene ti amedi anso so aba efa nkremoso ho no na nkremofo pe ba bia si maslachi ana mox asumu no ono na da Roma no munya asase o de cho mo free central mosque na ti amedi aso pe asase esi school no wa mo asase keke ti amedia for na edium 75 years na anniversary mo kan wo say ono na si omo dan na fa form 1 form 2 form 3 form 4 ono mo na to aso free ho nti omo ma asase keke omo ma asase no say ohwe mo munis ka mo si dan na sa nti ono na share school na se e ma omo Prempeh II nti anu adwuma enena na abre so de niema hodo a obedi ade mfie sei odi ade mfie 39
39 years. Na abreso mfinshi aduasa nkono na mpa na yi mfinshi aduasa nkono ankasa. Na ebrebe na ofiri mu ansa na wo be firi mu ne niema be ahodo niema be no ye de to hono mu a abo asante ho braba bepem ne. Ba ko ne se omo hu se ade ba ko ntia first League of Nations nyina ne se na omo headquarters ne far away from the na sabre wo to me. Nti omo ye se beti national of chiefs there o se ben nipa ko na odem sonko ahemfu mu no. Nti ye national of chiefs 1969 no. Na omo de headquarters ne ba ye some pe ba bi okuma so na munya ba bia na o ye se dan no wasi wo de ama Santeman council no. Na ode chair national of chiefs. Nti on di kan your first president. Na afepepe mu no ogu ye. Nti okoye no na eye na wo fa so be di na de otumfo pokwara otosumi no eto a eye ne term ne so. Na nsise ya wo ye bibiri wo ho no te se ngumasua na ewiro ho a no de bo asante ho bra. Nti sa cultural center zoo ne Prempeh assembly hall ne sa na ma ehu no ha nyina no nya na da roman ka sa na nyina ama ono na school hotel no hwa region bia ni Ghana mo secondary school chen Ashanti region ni nyina afri niema o ye nti be hwa Kumasi mfimfini no o do ani to a be hu secondary school bebrebe hu sisi se wanya akon hu Tawid hu Asanteman hu Kewegehe hu Kas hu Amas ni nyina okuro ni mfimfini hu friends KSTS ni nyina nti ni nyina niema bi a oyeye ya o de pija Asante na hospital kakraka e wo Confederacy hospital ni nyina no niema o ye de bo Asanteman sa na woko. Okay. Ene ebeda sepa na nana kwa michitwie na se na abre so na ne bre be omoya no okoje na home wo so na bre man no ono ne okun awia me am da kwagosi ezu hede ene adisua na yede fine di kan na yede ba na wiye no se da nana kwa michitwie niema hodo o ye do so no eno nti yede fe to so mi no ebebre mo na nsema ye kan ye nyina wo mo no nso penye se yetumra ne a chesi kura yetumre no edi efiri so na ehu mmode mbone niema hodo a nananom ayede abo Asante aba bepem aye krobe refi Asante kotoko hene otumfo se di to so mi no enso so abreso na ene general ye beda hasepa na kakra wo de beso so meya de asori nkonya so on say yenya ense bibra ka fa nana Prempeh ho saa so na ya na nya bi kan mo kan nti se nyame ye obi adom na se bi otumi furu akonya omomodin se obetumi aye ne bi a se bi da chi sia se kan ho asema ni wenya bibra obetumi nya bibra kan fi nche beko nananom ahemfo bibiri so akohwe omukurum abakosam ne de nana kro na otesesi a obaye no niema waye woni kurum ho medase enso so ye da se pa ne enu so ye niema hodo egu akwemu a enche no so ye de ebremo na ye hwe nananom a na tin nananom kudi nkomo omukurum abakosam na afen so niema hodo a won ye de aboa won kuro no kai se di no eye ma mefuze enne me general form as usual na yetina se ye de nananom nsem ede ebeso mo twedem ponyankopon ya adoma ebihia makram